yi a owia akoto ama eye esum edi hini eye enwumre no sia na abo ewo akyerebe no eso ya ma de hyere mu nyina adwo ama mu akwa abade aba masaja tumu kasafide amantem na esene edikanfo eye Ahenkan 93.3 FM kasafide yi ebutu apoemantem achem aboabo mame akuya afrakoma batampa studio ene yesi nkonya nsema wodo a yensem trofo adaruma wonma kwa TV aba nafo apoani atoye tintim de agun krata so kwadwo Akan Kasiebo dem ene anuanu mienu yesi nkonya yedi mu nkyeremu nyina ede eba basumwei na ensem ne de doso pa na mom de dika na sefatase waso atimu nkyeremu no semufo panyini waso ne mukrogya yede enam de dika Kasiebo makotra no ebi ene se semeno ekasen krata bi efri asyom na hwa pomden edwumade ntotua so abeto ye na pono so yede mu nkyeremu ebesomwo owura jonku mayire waba bekasa na saso ne do bakwa santimantamu na okono ma enya asam ketwa dede okrom na ni nyina no aye opanyini a sisi asam no kaseja wanya ni ba bi ko owura jonkuma ne won senkaye na adane nsem bebre MPP ni mu ehuruse potopotopotopodo Prophet binsusu se na nado dankwa kufu ado sese de wo bonyankopon krono na enye wanwa enwanwa ani abusuafo saso no opanyini ba ko no so ebani sikasam ani dwadie ntoto ya wa bia kwadiri wo mu edi atudwa kyerɛ mu sɛ edom keto na hye badwafie ntotoa bia na sɛ omo eye no ani nioma bi su ba bi omo da na die no emwa ani DC parliamentary candidate bi so a kyerɛ sɛ ahohyeso eye pa wei ane ensam awotuo bi a eka ho ana abusuafo asam twerɛfo de ayere yene a yedi mu amane bo enso eba besomo sade tie na efata na anwumra yi nwumako bi adaroma na wonom eso yasene am yedi onyunu bri Akan Kasiebo no aba besomo ma ya fasida ema Jubilee Hospital for wonom enekura yemu ayarehwede a omohweme ya akono yade asida emma eye information centers a eboa makasebo atre afa apoemantamu agbaremu abono mantamu eni asante mantamu ama so pem enso etimenya Kasiebo bi atie na Kanyame information center ewo achem achikurom kwadwokumi eye David Ba information center ukopiemu osono a ukopiemu achem esem no eye osono information center yeni da so ne awurade ewo achem krobase achem dwaha eye de Yesu tumi ye agona atwifo ewo achem abenase achem batabi eye peace asumdwe eno se wabutu achem ye anyinase na akika nokrobo eye Adom information center so adigumo tokuya ewo achem odumase achem adubiase eye Chidom sumnyame ewo chinimenken sanso ana daikendo kam ewo apolizevo ukopiem ewo nyankomase no eye na napia information center afe wachena nti eno wa ya sewru God day nyame tiase achem ayebuafo sanso ena kosam edigum ewa achem achiase God first ewa achem betnase achem apreku awurade na aye dimpa ewa achem asene adwempa ewa ginako jama enough bono mantamu nyame nsa wom eno ebutu achem nyankomase afe achem botwe eye Adom Arakwa information center eye achem okumani aboabo aka abonhwea ewo soso Kasiebo yi agigum afei wonum so mabiabiam ewo wonmo ahyen ene lorry ahodo ensusu emu ene afemia ya ahodo ne nyina soso no yadamu nyina mo ase afei anuanim yenu a ene anwumre yagi nkonya ayede Kasiebo ba besumwo ye me adwenpa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene merima apedie the beauty queen Mother aka Madam Danger afia ampofuwa enya nwanwa si ya di Valentine ya wie ya kuya ni abusiafo afei Jebrai ensam no emu enkyeremu eni ne fitiase wadaroma di bodura wasum e di ama asa de atie na fata
Yes, some na say ade amawa enkrata afri eye asoe omo na hwe apomde dwumade ne toto ye eno eye Ministry of Health na ohwe ensem a wo mo ade aba wo kyeremu se eneda ya eno ye match bosum da toso duba ko afipinu ne aduonu enan ana wonum tintim ensem no e wo matra ye kase mu a eno e wo nkrabubu ne mantamu na ohwe ensem ni mu a o kyeremu se wei eye eniano a wo mo de emma eye ensem kaye bia ne nanamwem ese wonom efa anesefo eno ye tipo ensem na ye do ensem no sukwa de edikan nie wo mo kyeremu se wo mo so nya ne ntie a kyese wo makenka bi wo abefo ntentan so wo masonso atibi ewo eye kasafdia hodo so na wo mani ko twa wisi so ahye bi o kasamfonyina hodo so na ne nyina mu no ebo amane se eye aso mo na hwe apomdi dwumade ntotoye aso Ministry of Health for one of the Babetudja, ewo match bosum da toso edu afimpenu ya aduonu enan ese one more adia to judge them so omo pe eye anesefo they from say general nurses no one more form adwumam they toso mienu aso ani kyerem say one more beso omo ka no omo sisu dua magana ni dihia bia nya ne wonte ase say one more fa eye sa ensem bia matudwa one more kan kyerɛ obi biara sɛ omo da roma omo sɛ omo pa adwumayefo bibi sa bia ni wonu ma akwaso etisa wote ensenkaye bia ni na mframam na wote se kasamfonyini bi anase kasavidie bi anabe fontenta bi yetetim de agusu se Ministry of Health for efa eye wonu ma mudi dwumade wa pomdin ensusu dwumade mu a ye from se general nurses for a wo kyese enye nokre bibi sa bia ni wonu a ekoso viato miensa wamo eka kire Ghana fo nyina ese one more a year Ministry of Health for one more so frase eso mo efa adwumayefo a one more nim ekwan ene hyehye wo se wonom efa so ansa na omamu ni nyina aso ate saa hyehye no se wo hwe eye ensem kaye ne nam wiem so mo fa adwumayefo a enye saa na hyehye no asibi etie enu nti ena omo ka kire obi ase enye nokre de biara enso eda afei omatu Ghana ni dihia bia afo ese mo bia mpre no entuma mpamnika na wonfa no enkwose saa ehyehyɛ na ekwoso so mo fa adwuma ni mu esanse so do kwosem na obi kwaji usika wadi usika kwa sanse wo nsoma obi a se wonpa adwumayefo emfa emma wone mo sre eka kyerɛ Ghana fo nyina ese obi biara nya ntobase no onum suo entwa opɛ obi bia kwaji ntetie ewa apomdi dwumadie ni mu na bla so se wo se abanhwe no ma na dwuma eye no omugu nhyehyɛ so a omutu ho na mawa ebre se fatamu bibibia totom bebepa won beba abontene na afei omo ababeka magana fo nyina aso ate se afede akwama da ho general nurses fo ane won ma dwumafo ahodo bi omega kan wa se omuhia omombo ani nyina no ometo omo sa from wo kwan pa ese efata so na mmom sisi ade nsema nam wiem so omo fa dwumafo no nyame anim nokre ni obosematic opodi atwa woni anya nokre de biara eda de toso nsia no eya aseda na omde magana fo nyina so omda mase se eye ensem omde ba abontin amakenkan de amamuyi motie na supam na mbetu enso anamon tini tofa bomu no wadaroma obi ba se yesi afa general nurses fo ka chen so fa ni musuo nko oboa obededew wan hwe akakra no atam de akon ro oni ane me pa chom pe protocol ni ade wanim na ahoso no matwadi to mo chew se ompa wachew bibia san ko so munya recruitment bi anti no ahye ne so de amame tikrata we no afri public relations unit no ewo Ministry of Health na eja beto apono esuo jenkwa ya ni mu anabusua enanu ada na watwe a etwa mu ayante asempa so afo bedi akira wo hwe sikasam so ya wasanso emra hye bedwani a wo do gina mu de ma de hye won mu adwoso abato peso so onimonyamfo John Apontu yakuma ni wonsam beto dwama Ghana fo jam papa sa papa wanyamfie aduanan num 45 years de anyi ba ne se na ba ma owu otimi tweno twredededa buom ekọ ense do enu nti obia botwe ewo Ghana ha sei na sani ankomodie ne nsem ahodro bi dia de ncheche ewa abefo ntenta kese so radio so TV so no emu awrem ni nyina dane se enkofo bi keka se ya poison no papa no wowu ya dwonkuma wowu ya na ya poison
jamana wudro ya dia wudro gu akonfam se kramani nsuo no mkɔriyo ne ade de ande ensam de aye prekesen sem fifiri sawa kɔfo aka na eka kɔfo aka na eka na bi kura de kyerɛ san running mate dibre bi na ababeda mpan ababeto eni pipi amanyoko ni mo se Dr. Mahamudu Bamia wonyanyi nipa wabɛbɔ n'akyi dɔmti edi bebre so na aba bonten na kinkon bi owo mu ho wahuya gina pɛso wɔyɛ tietia nkɔfo binom so sɛ ne ɛbɛyɛ a wobenya saa position no busuansɛm no de buburugya aka ne nsɛnsɛm ahodoro yɛse yɛ de nanam krom de anya nsɛm ketwa tiwtiatia mu a ekosisu chen yɛse poison na kum dwonkuma na yɛka sɛ Apostle Mrs. Lillian Kuma ya wɔyɛ owura Kuma John Kuma ne ho kafo a wagya na kyire emamu nsia maami no ne no wo ye na Mrs. Lillian Kuma ade ababetu dwa kyerɛ sɛ sansam wa ka kwaba jeje ba ya fa ne kunu wo ne ho no nya no korɛ ti ensam ahodura ne nanenam ntantanwa ya de awuduro gu na aduane mu o mu kɔwe akonfa mu o de bande an wo se eye ensam wa hodohura dansam ti Ghana fote a momma moto pampers ni brazia Apostle Mrs. Lillian Kuma edisu eni anyasam ketwa ne ayamhihie editudwa ya no wo chem se okunu wuo no won wonim de eku no ana report ahodro ya apomde adwumayefo ensunso aso ahodro ekura no kyerɛ se okunu no yade huhu bi na ku no yade akura nko bi na etigu ne so a kranana na woto nana no wonse do na yade no so kura nya da kopɛ ena fiti ya na bo no hwe ho August buso minimu afimpi no ene aduonu miensa ton ene yade no so oku pa chi se kabo ya wa bona ne se na anu ada de ya nte asempa wo bo no to wo hwe fom a wan sori bio anu nti sansam na ne nanamo ya wo mo kan ya awudro ya to na dro aduane mo nti mu nhwom aduane die mu ye na nyanya pempempe poison wase sansam na da so wo shoka kraka o hata suru ho ya na waka no krache Ghana fo ono oye oyere ne de woni ma de kropotia ekum niku no na se yesi yamfa nioma gugu nsaniani na yamfa de okura mra bonte a ena nkode letters ahodura Germany abra niku kwhwe ne ho yade abrochire apomudi adwuma ye fo nsunso anso omode ma no yade atiti niku na se won fa mra bonte a wode beba enya food poisoning wo bia no a wotu niku adro fa aduanim ya no nti niku aka ne nkwa atoatwene baabie na emom ade poten no de wo munim ono na ya yire oda nachi ya wo mo bonkomo one na wo mama akoma kunko ensia emema wo ma wo enti wonim ne waka ne nkwafo nsansam a wo mu ekeka no ene abusua sika akomya gine kwaku anum chewa so ne tie bi yade ba me na menene na ko Germany eminim doctor bi an kan kire me da se poison ba kumpa ko mikunu mo jam eminim ni se yade ene diagnose we around August na yedi akira na yakọ pains na wonam enso wan show pain da de na wo so gina ye bia of pain na waye nti doctor bia me day one I been me a part of the medical team both Germany and this place obie no catch them that say poison me medical reports I will have both from Germany and this country in can poison yourself obie can food poison enti me wawa ye me de say na metia minim yade akubikunu enye poison me yesofo me ngina ha cheap fe enfanje hwe nti ade nkumi kunu menka say kunu as far as I'm concerned my husband was sick no the sickness I won't lie and that's what I know it killed him nipa wuti ni nkan owura apontua Kuma John ya ni wo beye huruja huru bobobobo kroisui ne yira nkasa no da na chi one ni di asum komo ene ode nsensem we ababetu dwa Apostle Mrs. Lillian Kuma na osanso toa ne nsam so bio kire sa asem we hia na kese pa eye ensam troni a wodi ni nkui ewo onua TV so na patututu obetena so akabo kabe odua maachi
semachi o nua na to sen no ahwie nsem ye gum hwie na da ko ohwie wo hwie na wote se okunu ehun nsem na ehwie gui okunu dwonkuma hun nsem na ehwie gui wo kotie ti be se poison eni kwa kodi poison enu nti onua maachi no susu ono nso no host ya wote adwamu blessed God's brain smart Captain Smart se wahunu ni din tentente se wahunu owura no Captain Smart na kika sansem we yo se okunu no poison na kunuo na MPP fo na akwama na wudro sese dia wo mu to aduro ade enu nti wo se wo ka kire Ghana Police Service se wasama Captain Smart ama wo mu enti wo mu hwehwem na se yampa se wo no oda ne ku achi na poison kunu na wonim na Captain Smart na nim intotos no a Captain Smart momodin anya na dum na wonfa ensunsuanso ne enyinaso wanyina ma posifo no momfa enkyere ono oyere no nso no ohunu bi na watimi ahwe ne husu yada ne ho so sa Captain Smart ambekire mankyere posifo a wo ka ne pempen oyasofo alaki ayi tafre wiem tafre fom se aposifo anhwe matentre ni ambasa asem we mu a ema makomaku nsia ya ofri ono ani yafumu apia bonten bia ni hon mo be ma na ye Ghana adwuma o ma ne ba bia na ni yamu ba ani owura dwonkuma sene mu ba bia anya Ghana adwuma se wo mu anhwe matentre ni amfa le to mapapa mfa ni amfra Captain Smart no wan be cheche ma amfa evidence ngu ho a ho wedi anya ntrene na emom eye nani bresem ne dofo du twotwo mu twa na awuo na nsem no ayeboba no age ne nsem. The way they are speculating about his death is really unfortunate and it's discouraging. And in fact, Mama is disappointed in even the legal systems in Ghana. Argentina obi aye bold eka and some say onim. And if indeed say obi a poison ebrana oye juma ama omaino and in a political party, why should we sit down and not bring that person to book? If it's true, say obi timi nipa oye living being onye ghost say onim how my husband died, that he was poisoned, and that person is still moving around for the past 3 weeks. Just say me jana ma rehona minim how America sasem no say emre bi was as a crew mu a ekasampa. I think this is the time, and I'm telling the laws of the land and even the leadership of the land that they should bring that, that wicked man, that I don't know, the Captain Smart is all children no omumbe yinimpi anyesa on my way mi ankasa me yemu ba bia mpo no obeso mo man no de dwonkuma ye nyina ma oman ne abusua na sampani ampa so obi ayese ne yantimi anye hwea ne abusuafo no nyina so yenso ye ne adwene nti me de mesa me fa mo media yi so enkwanko dro mampani ho se mesre no Captain Smart is onim de okumi kuno ti omomode ama Captain Smart moaye na de okumi kuno no yemchi no na de mrase ye mamra ne nini Ani awutie ye owura John ampontua kuma ne yire pa ni chocho mutwanya saachiko mumu saachifo mumu skirt so mu pana mumu huri ntokua ne ehuri wor nya chese mami we legally wedded wife ya ware no ne na wo mama akoma kunsia owura John kuma ne yire pa ni mpon ya nya chese ne yire ankaso ena wotin sansam yi so wo chirechire mu no apostle wasaya sofo apostle Mrs. Lillian Kuma fiansem bi won ma na ha dwunu o adwen sem wa na ha nim sa obaye Nicodemus linanka akoted me onye dey me mo na baso ka me mo na baso minim say me expect cultivation me expect say nko be kana no atum no atane ba bi eno be boa no damage control na wayi ye na mboa no mamne de waye na mboa no damage control say na obi abeka asem more than be 2 weeks ago na wo hene if say unim say asem na wo ka no ya atro sa sofo idi a wo kan unim say ya atro wo hye nkom no wo so wo ye apostle wo ye sofo
maame December mu ton wo sen kom no watran wantimi ameka ntere se ya atro na sofo ni die no wanya okudu ameka papa no sabi wato awie no afi na wo be keka se we ye na we ye trofo ye mamu ye nya asade no mu ye nya asade no wo ye sofo obi aka se mu dwon obi ka se mwate won se asem ne ye tro watran wa papa na to awie afi na be ka se no obo could it be so say on social media asem ba on na videos dada no kofo post it wan hwa ebe say current so na atwam so mo ya we o se December wo gina platform so aka no o motiye okay etu tene de na o ye December ton ade bu wonu ma and I use so captain so can dey say 2 weeks ago so Satan papa ete kwam so ade na mam ya mpre atemu papa na say de mo hwehwe justice na mo hwehwe mam ya mpre am o ti ase ni bi na afi awakwa wie na abeki kasa ansem wi mam no kana no ntumi to me better advice no kana no ntumi no tane baby nya sa de wo ye no wono na eto ya wo ne ma ne ho because the more I will comment no na kasa ni gusu a ekoso no na wo ti awakwa yes sabi kafracho ye one piece vo bebre me se won say ma me lead ade o free mu wo tane baby kana no te so be kan bibi hwense mo kan ye na bloody wan o te so be kasa wan kasa o tane baby yo ba kunafo kan wanu tum na tena baby adenoma dan na manwosem o nya politics kan wanu tum na de me wan say adwen current statements remember the captain there quite 2 weeks ago na Niger Gazi there no so December fufra ba no ankasa no mo kan o wuntumi no so no ohine ba de no de eno no amfa ada na amfa no mo nkokọtun so because eno invite no Matisse invite no but me nyan confirm sa na mate but ono me hu se woman na afine case against eno na campesa ko no okọ file bi nso against ohine ba because ohine ba de o say papa no yakun no asem kese say onu mom ti wona captain mom na ti won ko on file bi nso ntia ohine ba na nke onu kwa de se na nsia na ko chirechire nsem onu kwa de se na nsia we buy na ko chirechire mu ai na me kasa no kwa na ye current a wo betimi atina no so COP panyinu bi kasai was the first person ya was say we suspect in this case ayo ohine ba o can play because onu na asem si ya de chia na obeki kansa nsem we yo to onu mom na say fresh scapegoat na ki ade ne ko ya do na diga go ya pa ye media maybe ade ne dan one from 2 weeks ago ni when you abre ho ya no bo hine ba de no come ye ya onu mom si ho dia the best na okay so we no because ya that man na tena hia me tie we 2002 ozahe oposa no kunu na ndekunu ne kuma nto yem ubesu a nti wo ke kansem a Ghana fo anim se yeso ye ono na epre ya o ma no ho media tumi ono na Ghana fo social media kwa na esebi bufu unam ho a nyoma ubehu ne waso betra fe kasa we o mo kan hin na ubidi ba isi a oni nam radio show say radio for so na eba wonche me ne okrom ba kra me nkasa you don't woni comment bia obi be ya wode no osiji ogo na go na ya won emu ehenya nti o ya wudi ya wa na opre ya na ma ho mame yanko yanim adeshima ma ya gusu sinkunya so wadaru mani de ni obuo kwa so betimi so do adwenche de aba eba ebekenkan de ama o se de ode ba pepepe na timi enso aboye onwunu bira Akan Kasiebo na bona kan radio station ya Ahenkan 93.3 FM na yada so agiram na amanyosem ani ebutuo sade mpanfo aka to ono mo no agya omse efra ba ne yedie na agya obomafo so ne de nam wa password tina aba ne de ye nyina ebediti bi ne yawe na yakoyanim wo Asante Mantamu ubodram awa abato mpesua ba akoso no eye manhia south a ene ye honom so MPP amanyoko no emma no madwa pa madwa a cheso mo cheso mo bu afu na sempanfo anhwe no ma nto brede amoma fa anyi ha se da ni fu kosoro no befu akato ma badu se hu nyina fu amafunu hu nyina no so de sebi brede asase ya nyina nimo wushi obi na ne tri hu nyina fu na katakata da nimo atimi se adwembone abantirim oya wudi obedi na omo chem se ni po mo bu afu ni pa no eya Asante Mantamu MPP amanyoko ntutrani orura Bernard Entwibo Siako aka Chama Untumi. Yes,
ada untumi atomde ai omu kyeremu sai saa bawomia eye do bebo na chidom sai running mate opotoka saa mu no ehun sankaye no sisi aye bebre na sedi obia susu sai ewo se do bebo Dr. Bawomia chidom no omu yi ni fi asante mantamu no omu kyeremu sai enam so amachama untumi tese ni tumi na ekura no sisi de mo pega atese nya asem ketwa na opeso de ni tumi no eye akatabensam sabi edi sisi nkrofo na no so ya ade ba ko bi a eye abrehosam na ebe ya ade so a ebe ha manyokuo no eto mo ntrase nya hwe han ema sabi mpaduasa emofre no omo nwe nankam ya mebu nankare fomfom nka ho sadi obi eka na de chama untumi yei ene opese ni pasmas na akọ obeso obenten omu chem se sikatue bi kura ne ade kura so kokọ a omu dwene ho amo ente ase na opanyina ogira simpie ni apaso a manhia south nyina no agya obowram wo no so kokọ amanyoko no yetutrani eye owura Richard ajay mensa oforiata aka Tom ene wakasai wo tremu se hwe eha dwene o se yesi adidi ato na yenyina hwam ne ahwe obi o sevata ne de ama no na nsoso enipa bi abo omutirimu pose da bi enipa simasia na obenten adidi on semfata na so musira tinchina twan ono ane de bema no esense obewura mu ono na buamade bi akoso enkofo bi age adamodie kakra wose ade bi a eha adwiri bebre na emama nyosam entimi enkọ nanim na asante mantamu se de pipi amanyokon ekika kono obi ansusu bedie tum se asante mantamu eya pipi amanyokon no wo mo ani kosua se wodun sanya ka omu se kukuro wodun saka pipi amanyokon nani sanse wonum na madodo na no omo enso enya firi eto omo sra mpanyufo omo wosoro wonum se ni manimu ya omo frecha ma wuntum no omo ne ntenase no omo nya ne kasa kire pa ema ne ntene ho ase esanse adidie na ato no obi apire yeye wa utiri be yeye asabia bebo odin no otido okọ na afi wunu nuama ka bom ne ma ya adwumapa na etimi aboa na mom ekoba ne se ye fakoti kwa so chinchim krofonsa na wonum ewo mo no sabi ya amfa mom ne de mobi fufura edi yaudie ba ba hye nkrofo mum ama sabi mpaduasa ebi ahofama etunwa achadwuma ewoso mo ye boa ema MPP amanyoko no enya madodo na se de be agenda breaking the 8 ne be possible no ebi na nkwanko wie saa wo mo toa so mpo ka kire mu se orura wono ana ankane no oyam na shebe dwari di ma de shomo edwoso abato mpesua so ano no kura sa yo soafo be de kira na wo hwes kasam to toa so a wanya ne nyame frei orura John Kuma omu chem se ni wu susu kura na sa bedane adwende bedane kasa bebre atiasa no susu kura mpo no ye pese sebio ye tutu timpanyufo bi ne adom duaduramu ne atwuo manim fom wa bra ani kwase ekoba ne sa orura Tom ensem nie Seni petit subi wu ti se John Kuma na se autopsy report maya obi e kasa onhwe na no ye na onwen hwekan mo se mo ko tamale October mo ko campaign by no obi dia confirm brem na running mate hon sensem e do obi afa ho dia poison John Kuma October na Dr. Bawomia no ma ye flag bearer obeye flag bearer 4th November on to me as a regional chairman e ho na ye party na ho de ye den wo since running mate hon sensem ba ye oba sati agenda so mo ye enfa running mate hon sensem ba ye o ma trade running mate ni sa Jiska ije contract. Omo shase from educhu. Na ni o yebe ma running mate no de je contract. No mo so yo mo de no mo tueska. Enye me na me ni de America. Ni consultant ma ni de America. Ye wiye ye. Omo se educhu mo de anfa. No ma sa akoko konkofo bi ho. Na je se. Se eno mo wiye John Kuma make ma kan dwa. O se okwa ye election apo an support. E ka bi a wa bo na apo anfa ma na o ma ni running mate da. O ka go into it. Ni fa bibre o. Me na me ka cho. Busa. Ahenkan FM. Hey, asema badabio. Asababa bio ha ene hurai hey ene ebu fas abanya hodi nkai riati ha ani ahwe omo se da mo busuam ti mo mbegugu mu nyina ne nya obi asem ya de ahwe mo 2024 na wokọ na ha ya no eti okopiem o manhia south a abato mpesua so a opanyina atini nkan wono ana ye tutrani wa MPP amanyokuo ni mu orura aye Richard ajay mensa oforiata aka Tom na manhia south so aye na pompesua so sweet napo wono odi nemra hyebedwasem no ewo ana o kan ye no se ozi John Kuma na kan so ma napo ni ayida
ana chama untumi chama untumi so na poni ha ai I shemo achire ba bi okokan venue location vetted and approved by hey tonton mo di asamba ba gro imo hwe NDC for yeah race Africa krabi e wo minority yeah hwe dede akofo yi ene ti se to kwesi NDC ene na mo de wa Nyankopon aboa no na we de asonsen mu asemi hey enso owo ba ko pese se ba bi ade nam no ha hey na John Kuma wu di asema bo de se 7 so kura nkofo anje ni atwetwe ho o aso monko Manu obi asuro we say manu dey Monday papa we go program bi ase abi before kwa o okay na twahia na ya se bu ensuo no de obe 7 no ya se da bi mo bi ansem wa kwa no wa go bi no you there obi ansem ya no mi ahwe se I want to ya hey mo mbo ya so ya hey I suppose you people mama go for ya dani no it's about to say mo wait me na me nkomo na me nyansem ana se bia so party a what ya dey ba no ya se party a to no se mo bi adini dabi awra wo mo hwe na asem we monka asem we de enye hey ana mo mpese go position sade ne afrafra wa osisi waso obi bia na asem we no kro enkenya nwanwa se regional ministers be ye demonstration etia na odiye odiye e wa agenda bi agenda bi okay ayo na ya say ya go agenda so nipa dipa no say you want na odi ayi yo ho MP wo ha mo yere mo ho ai ye beja mo kwai kama dum so ndo eso ye ene de hwe de om da ye o simi no medika aka eno kura me koye sei panyi bam kohia no woka se dum so na mo ye no so mo wura afia ayi chairman bari bambo de hie okay eno na Ghana for the to betia no me maka ni time bia menya opportunity bia me ka kire MPP for say so mo wo obi a wo se pempen yi omunya ne kasa kire a dubik na pamfo mo yi siji ho omu kasa nkire wo mo no mdo ma den enye se no opposition no mo kwani na dum so no adwo ma ye de omu ye de ana dubik nyo na oye manage director siji to ojeji ni sika ngwa na ajije ngwa na ajije no nya mo de na po enso ka ho so na energy minister koko wanim enyo na energy minister ko kasiem de ya ne se mo amu nka hwe nkire yen na mu dum no se ye den na Africa cho ya baka mu so enye Africa cho ya baka mo so se enye dum so dum sie utimi dum gania be se 5 hours 6 hours o ga dem se dum sie omo so mu sie mo ngire mu wa sie na mu sie sa mi fa flower dey entias no so ase MPP fo nya fo kasa munya mu fuma no ntum isi ju omo mbo mu da no mo ne Ghana fo nkasa just communicate to Ghanaians table no fa wo dia fabra simple wo di ba na dia na aba o di ba pe mahama why dey de bi eya ha wo be kasa Ghana fo dia pe ye kasa o me de bia me kasa me no wo ya ade a wo de ma me hunu mu se me nua wo ha we na aba o enti wo dia ye nyina ye moa na nyina etu dia bia bresei wonka ne ye bedum no ade ba kwa de bia me boy mampanyiri kofo aba so no oh ye bedum na tebe ka tim kro ye bedum no wada ho so simple de Ghana for pe na dia woto no ma kwa generator bi na be kwa akopɛ woto afon isi petrol bo so ba bia nanam etini pa no are you for good for dia afiakɔ wana pa dia enya me ko mi twumu prum ye baby ye ka da ko sisu de eja Ghana ye sho
Si mi chubu sana alabasta na me de buko the hot die jadem tie pania ono ana ade asori ya tudi Alabasta International Ministry aba wonder dano Prophet Kofi Oduro tie wasina nado dan kwa Kufuado tie nation so say wabofu Prophet Kofi Oduro dientia wasina nado wabofu F9 no ene say Ghana sika samuntu tuagensrepe Ghana fo nkanwie yo na yetu ya ni nso hwepe pono so a aso dan ni nsi ho eni ye ka se Ghana fo bu afu papa senka aso dan e be hwe na nka asabi oye ba huru mpo aka ba huru kitwa bi no aso dan no so dan ni man ho adane atinkon aso dan no se adane bonka mi se no na Kwame Yuji de bo anenwum no Banka National Cathedral banka Anuti Prophet Oduro Chirasa na dan kwa Kufuado de wadi ni pe wasasi su Ghana 43 hwammo na wana ndwere ho da se ko osabedi papa hata suru obo nipa ma nipa be ya krati asefo wotimi sa di papa yote suru onzu nya hwammo de a ene na papa no ni hu ohu ene Prophet Kofi Oduro yetie Watu ane samsu chiremu se se woni pada sani yade wo pama wakasa kwanyana Ghana fo ahumabo ato abama yato abama wie ya wo so mi besi aso dan manyankopon aso dan no so si a chechire mi ya kasei adane bonka kakraka ho ha ene tua ho wanhwe nipa tomkura aje mpu wonka bi ewa abra wa shebo waso ya sofu nti na wo bo ho amana tete no nyankopon side ho no bebom pampa na pan aso otomfo wo beko no age keka kenjen na chese ho no pese kasiye na de na wo hye no atimi aka to aba wa modu ade ni ye enu nti no wo bo ho se nyankopon ho no mo no ya nti watimi ahye nyankopon bo ye wantimi ani so eye no wo wose ni hu adwuri no na nyankopon bo na waye ni se na yen enipa common from memesa yen yesori ahomache kotro abama wo yen na ode ye be den wose na nado wonfa Ghana fo anya hwe na de hata soro mbu a ono na chese na nado sori ene kwa ha se ha ene ho ye numaduro we sa nyankopon mpu na watimi abona podi a ene Ghana fo mkope kuma bi nyina so na de ba ne ani susu ene papa yi ene Sunday ya ndra dai kwa so dem nie na sorry manu wo pronsam kira wo mu o wo pronsam wo se ye kasei na nado dan kwa Kufuado nam National Cathedral wo se wo besi so adwuri amai sika $58 million aguni botom sasika ya kan ya hwehwe wo Ghana futuro ma ye hu $58 no million ye hu no ya hwehwe ye si ahemfa ne de ko ye si de ko si National Cathedral na de ene yan so be ko National Cathedral site won so no blog ba kumpuntua ho ene waka say sa $58 million no we ye de to foundation po na bia sika na sa wo say ya probo aya krono sem so be for man sika sem de ko si aso dan ewa abra wunsi aso da ye hunu sika no wase da na dan kwa Kufuado de ama ne ho adwu ne kese pa de se wotimi fa asofo a won ma ye nyame adwuma chamfie pepepepe ya wo manim ewo nyam timi fa wo mo ade wo mo te basum kuo ekuo kakraka ya ekuo no so mo meda National Cathedral no anu ho anu odin panifuai ene adin asofo kese o maye nyamedwuma che wode wo musi table ne so no sa no wo wie sika fam wo sesika fam sa no watimi di sa panifuai nyina da ne nkoa ene wadua sa sika we nyina da agu ni botom ho wo se anwanwa se president bi sa fa asofo obedi de bone anka wa anko ahwe mudi bone e diwia
na ka ye hunu se da na do kwa de di wutimi fa asofo nso so taso wose na na do ni hu na Ghana ha nyina ni wiase nyina wo pe mampani a wa set record bani a ya do show gba meka se fia perform ha mani sa prankes ma mi ampo mani so a China ni akwada tie wasum. Where is God in government? Where does God stand in the Jubilee House? Does our president fear God? Why is it that this National Cathedral have robbed this nation's coffers? $58 million. And all we have is a pit, a big hole. $58 million. Where is God in that? You have stolen to the point that even building a house for God, for the past 4 years, we go about and put a chain on the neck of fathers with hard-earned reputation. People that have served the Lord for years without any dent. We make them trustees and we go behind them and steal. You are building a house for God with such blood on it. 58 million. This is all we have. I am a builder. If you give me 58 million, I will give you a structure. Our brothers, the Muslims, never spend 1 cent from national coffers. They have built a national mosque. We are here fighting to take national money. One two Muslim for na I see national mosque or man fa Ghana sika pian ponsi. Ghana yesika o man wura man kofa pondu mpo ansi o. Na yesi asori amanyankopon. Sika twitwidie we ayira. Se ona na bi tebrofo na o kire mu kire beka se afi asem okaya na papa ya ken. Man fa bi anteso. Stolen ni twidie ne se wawia. Nipa wuti ni nkan wano anakofa Alabaster International Ministry ebaye. Prophet Kofi Oduro tie na ye tie. Asimu. Hey. Well, ya kuya ni mo. Na do hye bose na mamuo mu obesi onwie ye. Na mo hyase ye jam papa yi. Yes. Onwie san. Ade no hyase e. Eduru he. Eduru he. Da so ta fom. See adudu o see enso mo to foundation. Takasi ya de blocks na basis mi na edan so de opija so no na de hia ne se obenya wanwea ne cement no pepa. See ano na edisi. Mo si awie u de ya so wanya wanwea. Wanya awie. I was there for what's some more doing journey soon on Facebook and YouTube no eso 0533898915 0533898915 eba ye back kan so dia ma ho enya bufuo so nya ntokwa so kan wadwene oman ni mu saa na tie democracy obi anadwe nkire eti yankoye nim na opanyina agwo no dean of University of Cape Coast Business School Obenfo John Gachi and ode atu great mu say dom keto awam na shebe gafie aya from say minority caucus wadi wonu ya papa na wadune ho wonte ase na sabe wote ase nso onwene ho say aja yankoda ne yansore ne yankotie de yakoso awie ma yase o na shebe gafo age atum asesika butin bia eno bose yehwe ni musa World Bank for de be ma yen eno esom America dollars no opepem ahasa 300 million US stoppable money adaya emrasebedafo ajatum se sa abosia no yenkogemmra na emrasebedafo no ho ane ho amo dom kase ne nko a ana dom keto no so ka ho ana mu chem se nya kase emrasebedwam ajatum de ana chese dom keto ne dom kase de nyina adwene akobenkuro mu ana wo ma ajatum ana o se eti na dom keto ne tiwo ana mo wie nhwe ha ma sa abusia we yase nkwaje nyese ayo panyini ana obenfo John kire mu se hwe wadwene ho awonte ase dom keto na wase hwe mu ye pa esansa Ghana fo dwo mu diye enti na afipinu ne aduonu ye to abambre wo ma emrahye sisi awokwa apai se ta amaba akutwa mfimfini no enti se de beya ekanuma bi wonu ma se bi afini se aban no ya se bi be ha oman ne pe na ka omu ni moma sori na nkoma kwa ma oman no
nanso sisia no hwe petakra mu se de no mase bi ekona asesem sem mpredua so dom ketwa no omni dom kasia ni nyina komotoma banchira no ena nneoma bi a sabi emu oman no omunyina no eye yodiom agigi tumo no ase eno yade ba ko a eye ne yapa ne wodene ho soso a chase entimi hyeda ensene trimo wase ya ne sai sa 300 million US dollars chopabu money eye kwagide free World Bank for no no ayase no yade ba be so eye dwumadie bi a friend say eye first resilient recovery development policy eye financing say abani dwumadie bi awodo bi a o pese odi tutu akwamu wa fimpiro ne aduonu enan wo men yakoma bosika no pese mu dwumadie bi o pese wo ye de say sika de ba be so asene anu o chem say ye yala na o chem say na o senka dom ketwa no omunya toboase esi nkonya na o mohwe say bose ne yakwaje no eso mfaso no say na sebetie ene nioma how be na betimi de abre yen wo se sa na tie ade bi edabia bonwene da ho na nso so e wose unya toboase na te bonwene di free eye aboa no ho na watimi de aboa no so de udwumade bi esefata na momu pre wo pe wo wi na bonwene apaye gu aboa no se pa na nampa ni nyina sei ebebo wanum ama wagasa no wanhwe asabio aduane kura nye wakono enti wonu de hu ni se sa bose ye kwakwaje no ensembisa bebre ho wo se ye hwe na kedi hu enkomo ni ye hu sa ne ye kwaje no sabio emfaso ne ye benya ne doso echen hawa edi bebe na ansa na nka omunyina atiase agiatum na nso so ohun ni se ankoba ne sa. The minority has engaged in unproductive, unbeneficial compromise in the passing or in the agreement to consider this request to borrow and to grant such a huge amount of tax exemption. The reason for tax exemption is for the entity to engage in activities that will promote growth of the economy. One. Number two, to ensure technology transfer. Then number three, to create jobs. Now, since we have been granting tax exemption, I've not seen Parliament done assessment of the tax exemption that have been granted previously to come to terms with the reality whether those targets have been achieved by the tax exemption granted. We should put something on the table that should tell us that this is the reason why we should grant tax exemption. Without that, we are not being sensitive to what is happening in the country. The Agos were Ghana no. Sabi mpredua sa che engofo bi ho no ma. Wo mo ehyew na bakrom na momfom ho. Se so owura no office a consisu papa bona. Opie ya so VAT mu sura. Eno so na bona de na gosi na boba no opie ya so ne de mu sura. Na aircon ni sini so sa eton sa heat na wo krom no ebi mfa no ho. Nti ono si ewuo ya wo chiri yo masa onwere ho wose se ka sa kwaso pan ka dom ketwai ka nya de so mo ne eye dom kese na dwe be ko benkrom akwaji sa abusia wei atumu de biara eda opanyina otene kan wono eye dean of University of Cape Coast Business School obenfo John Gachi ana rishmama wotene ne no Abusia Jubilee Hospital sa men control sa yade no se ne asitie bia ba bia ade ne hye bia wo mbehwa atene tama Tia no waba 24/7 ya doctor fo begina so tente ya pre wonkwa lab ho no pharmacy ho no mtino o hawo no etu betwa ntantem kofa hyo na mesra wa opemfo fa yafu antenenta no ya no wako na ya danda yafu no akosi se wo bewo na nena metie ma bi a wo mo kyerɛkyerɛ awo nsemu na busua ya mo hye mi sakwada ketwa na me se me pemai so me penkwala ba enum ya je me transfer bi ma me maame no ochim ma me na se ma bro iti wa imagine sa bre yo mu kiken na wanya nyame ya wadom a na wanyinsen na nyinsen no osi o adro we ya friend sample mu wodi bi ese kasen na wutwi sa twisa ebeboa wo de Ghana ye hwere kese baako paaye ye haba no ye mfa nya adwuma ti ne ye bre no but mesra wa nyinse ho asem de akwada unso woda yafunim unim de ekoso tina fie na de ya ayi abibidro no de ka ho na wo ko hospital said you awo sitie na ehu
ehu ebi kono mo ma ebi bako na omoma na afrim eya wa yesi edi akire push no timi push ba ya odi akire ye twitwa nso ne ye akwadare so ya odi akire ade ba akope tibesira wa wo ye pemfo a titiru ne nkwada na akwa nyenyem no akonyinse no oh ade ya obi timi kasa akwada no dia me ye no obewu wa me ye meye hweye no wa hwa akwada bu no be kire pa ode wo ko enu nti se no abo to pampers atifie de bia tie Kasiebo yi unko antenenta na asifie akwada aketo akofa nyinse wala akofa ba hwe ho ukọ ho a omumfa ho se udi ani ye ho ahwan mpre wanyinse de ombe show tija fie tina danu bi da akwada bi de onenam yesi moja nyinaare lucky nka hwan no beka chense maame mojaare hospital no koi Jubilee Hospital no koi eno mo se maame moja nyinaare ene no so mu di America ehu bibi akwada na awafa ne ho yesi fine boy bia wawo enti misra wa anyinsa de mu nsem no amose edoso dodo ti ya na wa continental no wa wawie no so nwie yo wa nim se nipa na ade na ba wi asenti postnantal care wa kwa gentete na akwada no anda ne tepu aponyanya eba ne sa ebe ha adwe na fe odi kwohyehyɛ nneoma ebia na wa nte wani afa kora na nko we ya so nanum ya nya ni sei postnantal care ni de huhia pa mesra wa mo theater hon mom operations ahodro ena afa counseling unit wa bibi ha wa akọ na ne wo nko kasa ye manso ano wani yo ya eye clinic wo mbe show wo se ena afri nanim onyamu a dental clinic wo ho diabetes ne hypertension for so clinic wo ho wo mo kantin mu aduane ye de pa sayade tu yade ntem ti ukọ hon ma no aduane wo kantin ho insurance apomdin si achi ba no eye juma nkrankra de ne aban de nyina wo moje Jubilee Pharmacy nso eboa ema sesei ye free kromu a free akura na se baabi ye free enkroto ye gu akiri hei ni asene anchi won se enkura gugu ho ube free wa hwi ko na krom de obebre etie de Jubilee Pharmacy nso aba ende wa anu ha ya dru wa no ato wadro na ne ntempa se moto se de be na betremu a na ukọ neja yakwa akosa yade asthmatic patient for say yes inhaler ene de bend de bia de asanajo srewa Jubilee Pharmacy wo mutoni nyina bi wo ho ya no aba beto bi sansa na po awi ahomachi o time bia botu kra na akwa wo mu ewo honomo na ubehuru machira kwan a oda aboabo kwantempo no so amantra samso ne so 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 Nani Jubilee Hospital for Ntwetwe enkomo na heba fo nso di nro makomakunum na abedwa so na ibo mes etu yade honam ya tipensa pebinom na heba pada no eyi ayamtuo ni ayamtim firi ho amamman beye fro yefu akeka wo nyina da befru atwanum emo atibiare na agono mesne nsonso no mesra wa agono etuase da kusifilis ne white no mo ne dwonso ya ni nyina befri ho na ibo mesno constipation ene kanesen koko ebeye firi ho no mo obu a ne sisi ya yire se yi no mesra wa akọ we spense ukopesa na eba mesi bi no mo ebe kokra mesra apia maya no nso ntimi mpra wo ba ne ho ntimi wura ya yefre for Church of Christ fie yemfre ubi kwam papa so mje go fi papa no wa he eba ne se nim guase nti zan so ntimi mpra no ho nti mi wura no wonka ma so de onim si aso den wonka mi wura eye na heba mesi ene be yefri wo na fever mess malaria ene cancer fever etuase deku asanso boost immune system naka ho na heba mess na ibo mess na fever mess ya numbom enu ntia no ahye no so se etu hu yade nyinada enu we nyinada no the Center for Scientific Research into Plant Medicines wo majatum say ye Food and Drugs Authority FDA for so agiatum twitwe enu ntia no ahye no so pendo so pomu a
ya na wafrɛ 0244 774206 0244 774206 na ni wo mu atwetwe enkomo afe ma yento akasiebo no esoe parliamentary candidate ya wo esunafo north abatoɔ mpɛsoa de so ɛne NDC mu on wo pria sɛ obɛkɔbra hyebedwam ɛde ama wo mu Haruna Mohammed wɔno nso kyerɛ sɛ sɛ ahohyɛsoɔ ni kurom ha indiscipline kwa ne den kankan ne den abon sɛ tefu ɛna ɛtia si mabunu bi no makomam ne omtiri mu akyɛ sɛ ɛba wom tima no mo yɛ stubborn ɛne obi kokokura as wo mu nkokangu obi kokonte bi a wɔtɔ na mabunu kwɛ ɛne konkan ɔde ma jibo baana ma pontu ami obaana ne enkra kase ne brofo kase ne yɛka su ne nyina yɛ ne den nsɛm kwa ɔsɛ ahohyɛso a yɛ nientia ɛno nti wɔsrɛ Ghana mabunu titru sɛ yɛnsua ahohyɛso discipline yɛnsua bi na ntimi mboa yɛ ma yade yɛ omunya kama na owura Haruna Mohammed ya wɔno ɛpre mrahyɛbedwa akonwa ɛwɔ esunafo nɔfo ɛwɔ NDC amanyokuo mu hɔ ɛde ne nsɛm ɛtu dwa kyerɛkyerɛ mu a wɔse nkɔfo bebre no na nenam ɛntɛntɛnoa ɛne afuom kwan so ɛpaapo na no ɛyɛ na manyɔfo ne de ɔma sɛ yɛ nkwala no ɛna manyɔsɛ media sebeku yɛ yo sebeye yo ɛmabunu ɛna manyɔfo ɛsɛ wɔ mo na sɛ wurukasɛm nkoa na ne ɛden kankan wɔse saa nsɛm no yɛ na ebi no mu kekaka no ɛnyɛ no korɛ amanyoni bia no wo Ghana ha se wase obia ya adwene no na bia kyerɛ yɛn saa na nokora ne se Ghana ha se na ye won yɛmpɛ emra so di enti obi a wondi mra so no obu mra so bia so ni ahohyɛso ɛno nti wɔsere pa yɛnhwɛ oyɛ owofo atea wo ba na wo baburu na so wanyɛ dum pɛmpɛnso bia no hunu sɛ ahohyɛso yɛ ade bia di nipa edu akyire kɔnkan wabrabom Sabia, Michelle Mabruna, Mosoro, Kalelo, Sabi, Aya Benjamin Bra. The American woman say, Sabi, and Lemon, and I said, Becca, Aya Benjamin Bra. There's a Mecca, Yanilo. Now, there was a memo, Yatisa, Nananum, Abo, Don. Omubo intoka France say Dawroma say Yama Community Center Yama melo omu jariokrana omu jai ekọ nananom efre no esu ene yeyi no sadia no yehubi ene yatifie ne yatise influence center kra no yasi na nasi ene obehi akasa prema nyina de obeti are esu kono ma obetimi aye nana ne ba nana osu nana onfa na asem onye den enso na yekọ ana yeba emre bia yakasa yasi nananom amanyafo ana ema Ghana enkoso dabi ni nyina eya meneu emienu ye attitude ye discipline ana ebema Ghana akose de ye nyina ye den ye pe no etuma yensan koyachi na sa tama nananom frese yemra na ema ya o madwuma no yesa ema samre no esa nipa wuti ni nkan kopiem ewa sunafo nɔfo abatro peso do so na ni abresa krodom epria so bekomra hyebedwam ewo National Democratic Congress NDC amanyokuo ni dimo owura Haruna Mohammed na ate na no di nsɛm no abusuafo Edward nkyerɛ aba eto akasiebo no so ede ama na afei amanse kunya ba akofo onye ntade ni ase asɔre ama dwumadia akan so aba betoa so ede ama Joyce enim ede ne de ede aba na o kyerɛ mu sɛ wɔn de nkyia na ɔde nam maame Joyce da ase bebre nana akua mo abo aten so ebutu Abrikuma Central na onso de ne de about him se kase wɔn de dem ɛwɔ ɛyɛ dansoman asɔre dan ho yɛ da ase bebre afen so ɛyɛ Ankoma Foster enso ebutu ɔfo ase ayerebi achimansa mansi no enso emu ɛna wɔkyem sɛ achimdieni ho ankasa ɛna obutu a wɔn enjoy Kasiebo no wɔkyɛ sɛ ɛyɛ no kwasɛm safin pino ne aduonu nan abatoɔ no Ghana fo begina ne ma pa MPP ne NDC fo ayɛ so na ɔmde agu nsɛne ni na afi ɔma yidi ɔsɛfata ogidie so ɔbɛboa ma Ghana akɔ nanim nemom adeɛ baako no de wɔsrɛ ɛne sɛ wɔse ama no yɛ asomdwe abatoɔ wɔkyɛ akyem ayerebisi ne high old student association for enso enyina
Komensa Plateau Domi Kwabrenya constituency no butuo o kire mu se JDM emaya etoso eyemienu a wo pese obeba no Ghana fo nkai enhyene nso se eyedumso ene wode ebremo nti obi ankai se uhia dumso de a na wasa akoto ma JDM se wompe dumso de a ene obi na beka kire wo wachia yaya Kasim Ata was say the next MP for Asaman Amasaman constituency. Okay, ya tene de no Crespo ewo fufuo on so chem say breaking the 8 with Dr. Bawomiano possible even krano more than possible o chem say ye nyina ye mmom ne mfa ne kase panka say no to incompetent Mahama Sano de baye and his Dumso NDC. Wachia eye Alhaji Abdul Salam Isa MPP constituency chairman Atuma Mwabeja North. Hey sir. I see. Barikase for no. Kobi Edutum. So chem say wo share life e wo tema. Yeda sinyankopon enhyirawo. Teacher Kwajo Tepa Enyina Suso. Ana wo kyerem say Ghana for mo mani na o say aboa wowo. Na mon kakai nioma bi a Owura Mahama baaye etro Ghana for mon kakayo na munya suahunu mfirim na obi ansan fa ni tumi ankomo panyin ni biem sanso de obade a Ghana for mbaa na obema na bo say to watia onimunyamfo Eric Nana Ajeman Prempe MPP parliamentary candidate for Ahafo Anonof yate Francis Kashua and also then the Abba was it is possible to break the 8. Dr. Bawumia is the only president who can transform Ghana. No into Ghana for man akwenya. Wachia onimunyamfo Mavis Hawa Kumsin. Ana afe MC onimunyamfo Anita Obolaf Amisa Kashua yate anti no mami afia enkoi. Abusia any fancy here na yanso. Technician on duty Mr. Billy. Dia wadi ya kwa Befonten tankasi no so yolongo. Minim ni di. Mo se ofese Didi o se bibi. O de say Didi anu amma me thumbs up. Ai. Didi ono no olongo dogo yaro. Ono ene ya dia true moyi. Sanso ena di obo ya chidom piepie ni nugu mu ema yen produce yen numre eye birthday boy Ohene Jan Ata yen ya kenkan ye yenso ye din nie afia amprofowa mene original adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan Kasiebo nasi yesi achiamopi